Memendafo one mani mu enyam. Memendafo emfa wo mu gidie nyinara ehye nipa mu. Memendafo wonimdie papa ene nyansa. Memendafo mpese won apprentice ebeyi san won ho wabrabo. Ene de won machiwa de won mo mpekra. Abusia ya da odoman kuma se ode yankwakyeye enne nso yesan hia empani ahia dwumadie so ni Oheneyere Adwoa Aprebi ene mede enne ye hwe eda aya woda ya memene da ane mama ndi kan fa seda emma aboche clinic omo no madaroma omo afa me hoka ma me di dwumadie brewo ye de biere afiri wutiri so koka omru nan mromu de doctor fo hwehwe kra wo mu hu no fa bra aboche clinic doctor no go be miemia wonsam ene wonam no ahunu yare kro yamfa duro yamfa sekan nanso betu ya de ase e de amawo abusia ye wokuma se fanchine bra aboche clinic eho ene wo afa ye monra eda memene demo ye ka eda memene da ene sei eye eda yede ememene ya memene die ya memene ya su ya manne ya haw ya benne efise ya dware ya hufi e wo fie da wie ene nti saa memene da no eye omen eda enti enna se wahwa eda memene da ye da pa memene da pa nanom wonom ede memene siesi wonom ho ene ye de awura akwaside mu ene nti obi ode memene da anya wanwa ne hote anya wanwa eda no twedi ampo nyankrompon da fisi gidi sesada no ena odomankoma obo soro ne asase ene nti wonom eye nipa soro kokra be ma ye wo ne memene da wode Kwame asechire eye fa hodie ena ne mra ne eye atuapoma nti wate Kwame atuapoma na waka bi da na eno no oba ede amma na sechire eye nyame ba ena ne mra ne eye nyamewa be pa cho hye ne soma me abusia esu ne baibai ena da di wo memene dafo ho de di kan memene dafo wono manimu enyam ane ebiom wo mu ye nipa wono mu dwo memene dafo mpa wono mu asem memene dafo wono mu ewa ho brase ankasa memene dafo eno no wono mu mpre wo bibia mu ane ada memene da no ana wono mu oyonko ene wo mu a wono mu nhye wo sakete de wono mu beka ene wo se wuti da bi wono mu nhye ni papi sa na memene dafo emfa wo mu gidie nyinara enhye ni pamu obema omfa ni gidie nyina enhye ne yeri mu ene wo ba so omfa ni gidie nyina enhye ni kunu mu eye memene dafo wono mu su ene wono mu ban no na emom wo mu gidie ni nyinara ewo odomankoma gye nyankopon eho no mo eda memene dafo se wuyi adwo dafo to nchen a memene dafo ti ye pa ane wono mo emre pi wa brabo mu no wuyi dwo dafo firi ho a memene dafo ene wo ho wono mo mre ade bia wono mo de wo mo nsa be so mu no e na eyeye ede ma wo mo entem memene dafo wonimdie papa ene nyansa yenim se wodomankoma twedi ampo Kwame no ye kan ntio wonum nyansa ene nimdie wo mu danso ena wodomankoma sa ache wonum adomu a wo mutimi de boa emabuna no na wo mu nso wonimdie a wo mu de tete mabunu pa memene dafo eyi wo mu su ene wonum eban ebine no esanse yenim o se eda twedi ampo Kwame memene da ntio memene dafo wonum ben nyame ai nyame kasa wo mote wo mone obote twedi ampo nyankrompon ne ena wonom so esre bibi firi odomankoma ho a wode ma wo mo ebrekro na nso twedi ampo nyankrompon wabie wonom ani kakra ene nti sa wo yonko ede ama na Kwame a wo hye adwuma bia se otimi hwe wode kasa adwuma we a wo yi emoa wo pa ya adwuma we osusu de kirewo fi so wo mo nhye nipa na adwuma a wonum ebe ka kirewo se ye no ampa ebe wie wie eye memene dafo su ene wonum ban eno no so obeka ya me ka kirewo se dwodafo so nyame amma wonum saa ehunumu no a wonum hunu konkan saa na memene dafo so etie na wonim
Memene da for a bank trading upon young crumpon empty. No one at tinga me and empty. A yard dear one at tight tiano, one with the edgema. Na if you woman so ye. When you said went to mean 2 minutes then near drew. Uncuno. I wouldn't mind to make a catcher. So about 2 dress and be 2 dracuno. That be Nemum, and also just a baby for. When my brother biara, now would Jane say, Yantimin to a drunk mono. Yantimin to a drew Emma and young kumono, yes, say, what to tow a number boy, bravo ye, a fee and tie new and no bassan and young coupon or bear one will bang with ye. And now, Fabio, Memene Denny, a candy procure be home. Now, person we are one madra. Women Denny by a copan or cassan procure hunty. We are one madra, a drono. I to put it to. And Yajuma. I am a mender for soup and one a buy and no. Me pacho, and how home woman than Idria. Me catch her one day. Open a dear beside the nearby wall so. It had an aqua cum trom or aqua could be a sassa. Tina baby, a man and find a branch and someone answer quite as what it. It's a memin denny and more who swould that. So quack bomb me than Idria. Yame trade yampon and 1 minute me made a fossa. Afei se mmende ni nyansa nimde oduma komade adom wo mu no ade ba kwa wo mu ho ne se omo mpe bedwam kasa wono mu dadi omo da boko se bedwam wonko gina mu nkasa unya mmende ni na de wo ba yire ne ketin so se won kasa no wo kasa wotimu se nyansa nimde aye mu ba aye mmende fo suban no na adeɛ baako bi mu a ɛwɔ memene dafo ho ɛne sɛ memende ni wone ne besai mo kɔ mo ba mo ba hu ne bibi bɛka kyerɛ wo na wantie mesrɛ wo sɛ wokɔ na akɔpem a ɛma odwene ɛnyɛ wo sɛ ebi a wɔka yɛ a wantie nti ɔno kora ka ho bi na saa adeɛ na ba wo so da bi ɛba sa wɔno kora wɔmfie wo ɔhwɛ wo de memendafo ewo adom ewo domankomanfo anim enenti eya na won mo futuo no won mo asem a won mo ka biara no sa wo ben wo mo na wo de ye adwuma a eboa wo pa sa e na domankoma aye memendafo sa memene da ni pamwa omre wo kai sa me na wo ka sa eda ya wadafo won mo pamwa e de brafofo so won mo ankasa nyammoa ane ye de memendafo pibia wo mo memene da fo no o mo mre na o manyammoa nyame amma wonom adom e wo nipa nim ene wono twede amponyankrompo nim enti emma memene da fo wonom edamfo a memene da fo ya kandifo ane saa ne nyankopon abo wo mo obi beka se yesa memene da fo de wonom de ne yedie no edoso wonom so wo esinto kakra sinto no ne sen o se me so mo mpeka sa makacho se wonom nimdie nyansa wonom wo bi ompe bedwom kasa wo yire ne se won kasa wo bekasa nanso nyansa hyemu ma nanso memene da fo wonom asem wa so wo kohye wo mo na wo kasa chinchin wo de kasa hye na na asem no be chire mo wanyan nyansa wom nimdie wom nanso na asem aye tenten saa na memene da fo atie na mom ade ba ko a esan ewo memene da fo ho ye se wo woyɛ abrante ababaawa anaasɛ woyɛ obi a wohyɛ nase na sɛ ɔtetew na sɛ wo nso wobɛnya baabi asia ya na wɔmpɛ sɛ wosan no ho sɛ yɛka sɛ obiara ne ho apprentice biara ne ho ɔkyɛn ne master no memendafo mpɛ sɛ wɔnom apprentice ɛbɛyi san wɔnom ho abrabɔ ɛne deɛ ɛyɛ wɔnom akyiwa deɛ wɔnom mpɛ koraa ɛna afei sɛ yɛtwa asɛm tietia wɔnom nim yɛ na de ba ko odomankoma de akyɛ memendafo ne de edadi dododo yedie sɛ wo yedwadafo ofiri wo so wono mu di yie sika famu a memendafo ne wo ho ade biara wo mesom bia yie na wonom so nyame ato wonom nsam sika tena wonom nsam so na ekyɛ wonom sinta emma nipa dodo na hyɛ dan emfili memendafo no saa de no sɛ wo kyerɛ wo kwan na emomudi be yie sa no ho ene de no abere wo mukuro abusua empendensi kaje bi wo ka
na wajabi aha na de memene da fo di esie mame fa so da ema botre clinic na da roma e no boa so masene yemfa se kan yemfa duro nanso yetu yade ase yemiemia wonsa dua no yemiemia wonsa yem wonan so a ene wonan taburo no mo ofise nipadua na kwa ne nyina da ebi wo saa bia mieni omiemia ho na mogya edi afusane nipadua no mu yie baabia ye wo ye wo nipadua no mu bia emogya mfa ho yie ntira ene nti yemiemia wonsam no wonan mu a eye akopressure kwan ye fa so san yade no abotre clinic nko a ene betimi asan yade fo ni chemu e wo kuma se fa nchene bra eda na se so ya se no Oheneyere Adwoa Aprebi ene medi abusia emare mfi se dwumade eye wo da obekọ Aprebi Waves YouTube channel no wa subscribe no wa like na wa share na afoforo so ehunu wo no mo da ye wo mo ene esuri ban ede de wo